Ɔsende messages to all delegates on 20th of a week, exactly a week before election, when ɔsende messages sɛ all delegates, sɛ mewin aba no a, na ɔmo yɛ 1535, ɔbɛma obiara half plot, which is about 750 plus plus, ɛna na ɔsɔ ɔde ba abɛkyɛ. And after elections, the message said 28th, the following day na ɔbɛkyɛ. Nti fiti 27th of January this year ɛbɛpem ɛnɛ 18th of December, delegates ne so ɔmo nsa nka ɔmo plot, and ɔmo ehu sɛ yakɔ election ebi mpo ana 2028 candidate na ansa ama bi, nti ɔmo start calling out sɛ yɛgye asase ɛne several other promises a ɛwɔ hɔ. Nti ɛno ano, I think on Tuesday ɛna one Tuesday ɛyɛ nnura ana last week asɛm na? No, tu ɛn ɛn ɛnɛ ɛnɛ yɛ Wednesday. Right, Monday. Ɛna electoral area baako bi ɛfrɛ hɔ Akyeaman, ɔmo polling station executives ne baako kɔɔ party platform so, ɛna ɔkɔ kaa sɛ PC asase a ɔsɔ ɔde bɛma yɛ a wɔamfa ama yɛ no deɛ, woyɛ scam, na ɔkɔ a wɔn nsaase a ɔtɔn no yɛ see wotumi tɔn na wasa afɔ akyire asa agye w'adeɛ. Ɛyɛ sɛ PC no ɛyɛ a real estate developer? Oh yes, Cars Estates, the famous Cars Estate a obi a ɔwɔ Greater Accra biara nim no. Ɔno na yɛ ne dea? Ɔno na ɛsa yɛ NPP PC for this election ɛwɔ Nti Amasaman. Ɔkɔ election no na ɔse wei yɛ internal party election. Yes. Ɛna ɔse mi win a, mɛma ɔbɛma polling station executive biara. Na wowɔ ne results na sin number of Votes a votes a ɔde onya? win primaries no, onya 803, ɛna incumbent ni nya a little over 626. Nti o de yɛfa no sɛ wonkyɛ ma obiara koraa na saa 800 and something ɔmo to ma wɔn nko adeɛ, at least by now ɔsɛ wakyɛ ma ɔmo. Now no, baabi a delegates no ehold ne tu ɛyɛ saa blast messages na ne team ne send yɛ no. I think sɛ ma send message na me me mama me de screenshot ama production. Message nim no, ɔse all polling station executives, nti Signed by who? Signed by the PC ana PC no ne aide ɛna ɛyɛ saa adwuma no? So okay, ne communication no efiri yɛfrɛ ne sɛ he has somebody who handles his communication, and message na ɛba ɛno sɛ saa bla ɛɛ yɛbɛyɛ election na doc ebi ba Dr Bawumia din, wobɛhunu ahu gye hu reset and all the other this thing. Ɔno ne deɛ ne ba as cars. Ɛna obiara nim sɛ cars yɛ nipa baako pɛ de hɔ Amasaman, yɛfrɛ no Yaya Kasimata, ɔno pɛ na de cars. Nti the moment you see that message, you should know say it's coming directly from the office of the PC. Okay, meba wo. Aspiring PC. Meba before sɛ ɔbɛwie wo deɛ no, maame nkɔ ama no so na Mavis Ɔpɔn ɛyɛ delegate. Maame ne nkɔmɔ from Amasaman, because videos a akɔ viral ɛwɔ social media anɔpa yi, wahu bi a yɛdeɛ deɛ ɛwɔ no ɛyɛ exclusive to Ghana Akoma on Akoma 87.9 FM. Mmeranteɛ bi akɔ, wohwɛ video na mmeranteɛ bi akɔ shop bi anim, na deɛ ɔmo kɔyɛ a ɔmo kɔ akɔyɛ no ɛna wohwɛ yi. Maame musa me nua ba Mavis sɛ ɔno ne hwan in that video. Mavis, good morning. Good morning, sir. Na ɛte sɛn? Mami di ɛyɛ kakra. Ɛyɛ kakra mean sɛ ɛnyɛ, but wobɛyɛ bɛfa no saa. What is happening? Ade obi de ne nsa keka wo anaa? Ah, meda ase sɛ wafrɛ me aba platform kɛseɛ yi so. Mpakyɛ, ɛfɛ na Mavis Ɔpɔn a ebere mi ɔba pam yi wɔ Amasaman constituency a mewɔ Achiaman electoral area a meyɛ executive ɛwɔ Amasaman constituency ɛwɔ hɔnom. Woyɛ executive, constituency executive anaa polling station anaa electoral area? Constituency executive. Oh, I see. Nti position bɛɛ na wo hold? Okay, for now, I'm the executive, but me hold position biara. But in my electoral area, I'm the youth organizer in the electoral area. Oh okay, I see. Na video yi a yɛrehwɛ yi, bakyɛ mo ha video yi a yɛrehwɛ, bakyɛ ɔne deɛ he mahu sɛ maame baako wohwɛ na ɔyɛ ne mfie kɔ anim a wafu dwono, ɛna ɔbaa baako ɔno nso te the entrance to the shop no. Bakyɛ ɔmo deɛ he, wo ne deɛ he? Mepakyɛw, ne deɛ mu a, me na na mete entrance to the shop a mehyɛ multicolored dress no. Okay. Ɛna ɔbaa panin yi yɛ me maame a wanya 70 years a ne ho mfa no a ɔbaa me shop ɛyɛ Ndra awia no. Mepakyɛw, Okay, ɛna ba mete maybe sɛ hɔ yana a wama me ho yana mfa wama no. wama wo ne so yie ama me na matiefo ato nka yie. Mepakyɛw o, Aha. mepakyɛw o. Ɛna Me wɔkyiri gua na maame gyina wɔkyiri gua na gyina yi ɛna sɛ. gyina gate no ano no, Okay. mepakyɛw ae. Okay, na ɛdeɛ na ɛ ɛ ɛ ɛde saa confrontation ba mmeranteɛ no mu gyina hɔ no, ɔmo nso firi efa? Mepakyɛw, mmerante na ɔmo gyina hɔ no deɛ, ɔmo wɔ mmɔne borɔno a mewɔ so a ɛyɛ Dar Salaam, ɛka Achiaman electoral area ho. Ɛna menim ɛfa a ɔmo yɛ adwuma anaasɛ memfa no sɛ ɔmo nua ɛne yɛ PC a watwa mu yi a ɔmo wɔ area mu hɔ. Nti let's say sɛ ɔmo ne yɛn na na ɛwɔ hɔ nom a yɛyɛ party meeting ne saa nneɛma a yɛkɔba. Nti ɛfoɔ no anim me, ɛnim m'adwuma mu. Oh, okay. Ɛna nipa ko a I meyɛ. see. Mmeranteɛ no, video yi yɛho mmiɛnsa. Wosu nim fa na dodoɔ sɛn na ɛbaa hɔ? Okay, mi nkasa m'ani a, ɔmo bɛboro bɛyɛ sɛ 12 to 15 ɛna ɛbaa me so ɛyɛ ndra. Hey. 12 to 15. Mpakyɛw ae. Ɔmo haw ne sɛ, ɔmo asɛm ne sɛn? Yoo, ndra yɛn kaa bi nhyɛ mu na meka sɛ na me maame ho fa no, nti mekɔ hospital, mekɔ shop, ɛna maame ɛbaa me nkyɛn, nti me ma mekɔtɔ adeɛ abrɛ no. Nti mefiri hɔ aba no, mehu sɛ nnipa bebree gu me shop mu a yɛbɛbu no, yɛbɛbu no, ɛne yɛbɛbu no ntu ne so, yɛbɛku no, yɛbɛbu no ato no ato wɔ ha no. Nti ɛno meyam hyee me, nti megyina hɔ. Nti megyina hɔ no, ɛna baako kaa sɛ ogyina hɔ yɛ deɛ ɔmbra. Ɛna me sɛ mu obiara ndi m'akyi, mɛkɔfa me nua no ayɛ dɛn aba, na deɛ mopɛ sɛ moyɛ no biara no, moayɛ dɛn moayɛ no, na monkɔ hu sɛ ɔnyem bosome 3. Ɛna ɔkaa saa kyerɛ wɔn. Nti mebaeɛ no, ɛna mebɛtena me shop no mu hɔ, ɛna ɛna ɛnyɛ easy baa ɔmo tee sɛ menyɛ no. Nti na afei ɔmo ano ɔmo nsa na ɔmo ayɛ sɛ ɔmo de bɛka me no, ɔmo de ne nyinaa to hɔnom. Ɔmo baeɛ ne sɛ mekɔakora ne sɛ medidi yɛ PC ɛyɛ kasim yàrá atɛm ɛsɛ nkukuo na ɔweeɛ no ama samanfoɔ ane ne tiri so tu makɔka sɛ wabɛkyɛ wabɛma yɛ, ɔsɛ ɔbɛma yɛ asase, wama yɛn, nti ɔyɛ scammer. Ɛna second nso so, ɔsɛ ɔne ne nefi kuro wɔ Ankoma, nti sɛ nka mɛdidi obi asɛm ne ne kuro mu yi, ɛna sɛ ah, asɛm a mo kan ɛyɛ politics asɛm. Me deɛ menyɛ a mo yɛ menim mo, nti sɛ mobɛba abɛyɛ wei na sɛ mo maba sɛ me retrieve me statement na wɔn ne maa mo yi, ɛmaa mo order sɛ mo mmɛyɛ saa adeɛ no. But maybe sɛ ɔmo ba no na ɔmo kita sekan, ɛboɔ, ɔmo kita tuo anaa ɔmo kita abaa? Ɔmo nkita, but mi de mu ɔmo kita phone, but nipa mmienu hu sɛ na sekan hyehyɛ ɔmo ho. Mi deɛ mehu, but nipa mmienu a na ɔmo gyina mi shop ne nkyɛn so ɔmo hu sɛ ɔmo kita something like adeɛ a ɛyɛ a yɛtumi de pere nipa ɛwɔ ɔmo ho. Adeɛ baako a mehu sɛ ekita leader no yɛ adeɛ bi a ɛbɔ ne ho, sɛ menim sɛ ɛyɛ shocker o, sɛ ɛyɛ pepper spray o, na ɛbɔ ne nkyɛn. Okay, Pacho, leader no na ɛhyɛ black yi, leader no na ɛhyɛ black top yi? Nipa ayi. Ah, okay, ɔno na adeɛ bibi hang ma sɛ bibi hang wɔ ne ne na ne nsa ne nan ho saa ɛsɛ. Nipa ayi. Okay, so wo suspect sɛ na yɛ shocker? Ana I think that's a shocker and as pepper spray emu baako. I was just watching it closely. Ɔno na yɛ PC ne nua? Ɔsi ɛyɛ ne nua na wonya order from above si PC ne nua afrɛ ne PC, afrɛ ne nua wɔ US ama ne nua no afrɛ mo sɛ ɔmo mmra ɛmra mɛ bɛyɛ me aluta na ɔmo nfa me nyɛ scapegoat ma Amasaman constituency obi a ɔbɛ kasa tia PC. Ye nti deɛ ɔbɛyɛ biara no yɛ ɛyɛ ɛyi ɔbɛka sɛ yɛ. A warning to Amasaman constituency. From PC, that's what he said. Mebisa sɛ sa, ɔsi ayi. Na sɛ deɛ osi ti hɔ deɛ, asɛ wo no nfa hwee ho koraa o, na deɛ wo kan sɛ ɔmo baa so ɛne sɛ osi arelax ti akonnwa mu a. Wo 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 na sɛ wankasa so w'ani yɛ den. Because mehwɛ video ya mehwɛ video ni asɛm a woka di a na yɛ sɛ ɛwɔ sɛ nka wohyɛ dan no mu koraa yɛpem dan no a yɛpew asɔ mu na but sɛ na ɔsi ti akonnwa mu a wayi w'ani koraa na mo dɛ mo nkasa metie. Ɛyɛ nokorɛ mepakyɛw tam a mebaeɛ no na ntɔkwa no a ɛsi no ɛsi wɔ m'akyi ama ɔmo bɔ wuraa me shop mu hɔ nti ɛhɔ na me maame buu kotodwe ɛpɔ mo kyɛ sɛ abaayewa no a moba abɛbo no no ɔnyem. Ɔmo se ɔmo ntwe mma sɛ ɔmo bɛbo me anaa ɔmo bɛbo me sister odi m'akyi. Ɔmo antwe. Ɛna mebisa sɛ na ɔbaa no a mohwehwɛ no no ɔnni ne shop mu ha? Ɛna ɔmo se sɛ mɛda mɛ baabi a mewɔ no mɛba anadwo 10 o'clock a ɔmo bɛtwɛn me abɔ me ama mabu kotodwe apakyɛ ɔmo matwa video de akɔto hɔ. Nti mebaeɛ no na ɔmo huu me no a ɔmo tee sɛ mennim me nti no na afei ɔmo nyinaa ɛhwɛ no ɛneɛ mpoa deɛ megye di wɔ ɔkwasea aboa buru ɛneɛ mpepe kasa deɛ wobɛyɛ nyaa wo so yɛ wonya kas wɔ yɛn fie a anka wompɛ. Ɛneɛ mpoa deɛ manfa me manfa no easy. Me maame antete me yie. Animguaseɛ deɛ nkurɔfoɔ mpaninfoɔ twaa mu paa kyɛw sɛ ah deɛ moyɛ yi ɛyɛ party asɛm. Ɔmo sɛ mɛnfa ho. Ɔmo bɛbɔ me ama no ɛbɛduru national ɛnduru baabiaa yɛbɛ ɔmo bɛkɔ fie ɔmo bɛbo obi a ɔbɛkyerɛ ɛyɛ nyɛ obiaa hwee. This was when the what was coming out from their mouth. Nti me me baeɛ na na pressure aba fam bɛtena gate no ano sɛ me a mohwehwɛ me no nie deɛ obiara pɛ sɛ ɔyɛ me no ɔnyɛ me. Ɛna ɔmo sɛ ɛne me mbu kotodwe na me me memfa me nsa nto me nsa yam na me ɛna sɛ me deɛ menyɛ. Na ɔmo nyɛ video nkɔto platform no so Ɔmo sɛ nyɛ video nkɔto asɛm a ɔkaeɛ no wapa ho akyɛw. Wapa ho akyɛw ɛna sɛ me deɛ menyɛ. Menyɛ da. Ɛna deɛ ɔmo yɛ no is against my right. Meyɛ audio nti ɛsɛ ɔmo ma meyɛ audio. Ɔmo sɛ ɔmo nyɛ da. Ɛyɛ ne bra na ɔfrɛ no Yaayi no ɔso ɔmpene so da a na ogyina me nkyɛn no. Deɛ ɔhyɛ black no gyina wo nkyɛn yi. Pakyɛw ae. Na wokɔ kaa dɛn? Wo se wɔn se waka sei, waka sei. Ɛ ɛ. Ɔmo se maka sɛ ma ne cars tiri so se ware. Wɔ Amasaman constituency ɛna ɔsɛ ɔbɛma yɛn asase ɛyɛ delegate wɔ ama yɛn nti ɔyɛ korɔmfoɔ ɛna yɛn sikasɛm a ɛsɛ sɛ ɛbɛka yɛn nsa no ɔnfa mmaa yɛn ɔde ɛno na ɛbɛyɛ hamper ama yɛn nti yɛn ngye ɔmfa yɛn sika no mbrɛ yɛn ansa na ɔde hamper no aka ho aba ɛno asɛm a meka yɛn ni. Na o na deɛ wokaeɛ no na wo nyinasoɔ ne sɛn sɛ ɔhyɛ mo bɔ sɛ ɔbɛtɔ ɔbɛma mo asase ɔhyɛ mo saa bɔ no. Mepakyɛw ae ɛyɛ on on the yɛbɛyɛ yɛ primaries before election no this was the main um um asɛm a ɔde baayɛ sɛ ɔbɛma delegate biara half plot ɛne ne ne papers ayɛ ready bibiara ɛma wɔamfa amba ɔma ebinom ɛredlɛsi ebinom eyi ebinom firi mu. Se yɛn yɛyɛ adwuma tia no sɛ ɔmma yɛn. Ɛne ɛsɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛyɛ adwuma a yɛyɛ delegate biara wabɛhyɛ bɔ a wababu kotodwe apa ɛkyɛw sɛ wode yɛn ɛsɛ sɛ wode ma yɛn. Nti mo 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 nso mo pakyɛw Mavis mo no mo hwɛɛ ne saa ne promise nso na mo to aba no maa no. Yɛ pakyɛw ɔbɛkaa sɛ se yɛto aba no ma ne owini wie a ɔde bɛma yɛn. Ɛna meka sɛ sɛ wawini ɔwini yɛ nyɛ saa. Me pakyɛw owini primaries no. Nti ɔwini primaries means sɛ. Deɛ mo ka mpɛ sɛ mo kyerɛ sɛ ɛyɛ saa bɔhyɛ na ɔhyɛ nti na mo to maa no. Ɛna yɛde yɛɛ yɛ adwuma to aba maa no. Me fie nipa 10 ɛna me maa mo me ɛ ɛ ɛ. Ɛsɛ ka na wo fie wo fie no nka mo bɛnya 5 plots of land. Sɛ half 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 nti no. Sɛ half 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 deɛ meka half half. Ɛhɛ nti full ones no mo bɛnya 5. Mo bɛnya 5 koraa aboro so yɛn nsa nka. Ei! Yɛto maa no pɛpɛɛpɛ. Na mo ara sɛ ne mo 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 ka ho bi na aye aba yi olusi yɛ because mo ankasa party no mo alusi that seat because mo anhwɛ mo anhwɛ I mean competency mo hyɛ promise that nipa no ba a ɔbɛ sɛ ɔbɛma yɛ asase nti no mo mo yɛnhwɛ no so ne yɛn ntoma no na mo ato ama no mo alusi seat no ɛyɛ mo nyina mo nyinaa soboɔ no mo gye bi. Ɛna yɛn nyinaa yɛ nti na yɛ ɔsɛ ɔbɛba yɛ so baako baako abɛboro yɛn no. Nti ɔkaeɛ no mo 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 ɔno ara hyiaa mo mo meetings ɛna ɔkaeɛ anaasɛ ɔde soma obi na ɛbɛka kyerɛ mo? Mepakyɛ ɔno ara na ɛbaa meeting biaa meeting biaa ɔno ara na ɛtu ne car ɛba ɛbɛka ne promises nyinaa. Na mo na mo gye di na bishop ma mo asase ayi half plot na mo dodoɔ yɛ sɛn delegates mo dodoɔ yɛ sɛn? Yɛyɛ. Mepakyɛw yɛyɛ almost 1,553. Ɛna mo gyidi sɛ obetumi ayɛ saa adeɛ ama mo? Ɛna mo na mo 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 anidasoɔ no wɔ na mo gyidie no hefa na firi? Ei, mo gyidie so. Sɛ paapa sɛ megye ni sɛ ɛnyɛ obiara na etumi atɔ asase nti no woba se ɛna Ghana mu ayɛ den ɛdan wɔ tɔn kɔ so nti no ɔnim sɛ yɛyɛ shallow minded people nti na ebi a ɛhɔ ne yɛn yɛyɛ faulty ɛyɛɛ saa adeɛ no. Ɛnna nka mo yɛ ahyalo mo yɛ ahyalo because wɔbɛka yɛ na mo nso mo gyi di yɛ na mo ato ama ni because I'm like, okay, oh, me ba me se ama mo, I mean, sɛ sika kora na ɔpromise mo, ɛnna ebi anka mo betumi aka sɛ mo nim na accounts mo ba so obi aba sɛ mɛma mo half plot, obiara half half, bɛyɛ over almost, yɛsɛ mo ayi no kora mo yɛ akɔ bɛyɛ 1,600, mo yɛ over 1,500. Ei, ɛna mo sɛ aa, ɛneɛ wo deɛ, wo deɛ neɛ pɛ because ewia a wode bɛma yɛn, wan produce evidence bia sɛ me wɔ saa plots of land no wɔ hɔ, nti me de document na ma so ma si mo ntoma me na mo nkɔgye. Ɛno mpo kora wɔ anuru hɔ, ɔde n'ano a ne kaeɛ, ɛna mo nso a mogye tom sɛ ɔbɛyɛ ne saa ma mo na mokɔto aba no maa no, ɛna ɔbaeɛ na wɔnyɛeɛ, ɛna moasɔ mo ano asi ne so. Akoma FM 87.9 Ei! Kumasi. Na sɛ papa ɔwɔ deɛ ni brɛ ne ka yɛwɔ aba meka kyerɛ sɛ wobɛma yɛ asase, wobɛyɛ passport, ɔnyɛ no nko, wɔbɛyɛ passport ama yɛn. Boy. Si yɛtu kwan a yɛmmerɛ, ɔbɛma yɛ loans ansa na wɔayi asisi na sɛ yɛ yɛato aba yi wa wɔntumi amma ɛmu baako mpo. Akoma FM Na sɛ 87.9 yɛka a Kumasi. wasan ma wosi wo nuanom ɛɛboro executives yɛ ɔbo nso, ɛnyɛ baako, ɛnyɛ mmienu, ɛnyɛ mmiɛnsa, mpanyinfoɔ a wɔn buro wɔn no ɛwɔ Amasaman constituency, wokyɛ sɛ wobɔ papa ne din kase nkuta a yɛba abɛbɔ. Ɛna makɔyɛ owa wankasa wakɔyɛ ɔmo de ɔmo nsa ka wo. Nipa kyɛw, ɛka ne deɛ kasa na ɔmo kasa gu ne so kyɛn ɛkyɛn borɔ. Nti wei wei de ɔmo atrɛten wɔ mom. Ɔmo atrɛten mi ankasa ne me ti wɔ emi suro kora sɛ anɔpɛ yi mɛkɔ me shop wɔ 87.9 Kumasi. Me maame bu nkotodwe mfiri 3, 90 years, ɔmo pia me maame si ɛto nkyɛn, ɔmo pia maame ne tɔɔ fam, nti ɔmo pia na ne ti bɔɔ fam a politics ne nti yɛwura kase mata nti na nka mahwɛ me maame na nkwadaa no nyinaa gugu da salam ha o, ɔmo tete hanom a ɔmo nni hwee yɛ o, anaa ɔmo a ɔsom ɔmo no ɛnɛ kase mɔte ne V8 mu ntwam onim no na mo di Nyame asɛm sɛ yɛasoma mo sɛ yɛbɔ kase din afiri ano a, ɔmo bɛbo yɛn, ɔmo bɛbo yɛn, ɔmo ba yɛ so. Nti nka nkyerɛ eventually wopa kyɛw anaa wampa kyɛw? Mepa kyɛw sɛ meyɛ akanni anaa meyɛ kɔnni na yɛatete me ofie deɛ deɛ di wɔn sɛ mepa kyɛw sɛ me ɛnyɛ pa kyɛw a mepa kyɛw sɛ ebi a medidi papa n'atɛm ba, nipa bi a ɛhyɛ nkutu pa ɛhyɛ aseɛ di atɛm, ɛhyɛ aseɛ kaa sɛ ɔnfa asase no ma yɛn na yɛkɔ soro ba a, papa no ɔno a na ɛbɛyiyi sika a ɛwɔ mu nneɛma nyinaa no yɛn nsa nka no, ɛna ɛhyɛ nkutu pa no na ɛdidi n'atɛm. Sɛbi, ɛnyɛ sɛ memu adeɛ na masɔre prɛko pa abɛdidi panyin atɛm. Akoma FM 87.9 Okay. Kumasi. Nti ɔmo yɛɛ sa no, ɔmo yɛɛ saa no, nipa papa no akyɛw sɛ mekasa tia no deɛ a na ɛnam nipa wei so ɛne wei so nti na nipa a ɔmo wɔ hɔ a ɔmo di ɔmo ma papa no ɛma ebufuo hyɛ yɛ sɛ yɛn delegate anaa yɛn executive mu a, baako de George Eje, baako de Sly, baako de Sala, baako de Batampa, ɔmo ɛne MC yi wɔ kɛnsi na ɔmo nyinaa ka ho bi na ɔmo hyɛ kutuba ma yɛn ebufuo ma ɛtumi yɛdi saa, yɛtumi di ebufuo ka nsɛm a ɛnsɛ sɛ yɛka. Nti ɛhɔ no deɛ mepa papa no kyɛw sɛ mekasa a yɛ ma ne tia no deɛ a, mepa ne kyɛw. Ne nyinaa mu akyi no, mamfa ne easy ɛwɔ me shop hɔnom. Okay, bampakyɛw, moto aba no wieɛ no na motwɛn dɛn, anaa moto aba no wieɛ, ɔwɔ no wie na mo start demand saa land no? Mepa kyɛw han. Okay, na ɔnyɛ ho adwuma sɛ deɛ na sɛ deɛ na ɛna saa berɛ deɛ sɛ ato aba awie. Moto maa no o, moanto ama no o, ɛte sɛ deɛ moanto ama no because wa seat no anka ɔbɛpɛ no wanya. Munya ama ne nkɛɛ, munya ama ne nkɛɛ. Wodi ka prompt na si yɛ yɛamma wa nnipa kyɛw o ɔde hyeɛ sɛ nka yɛamma wa amma yɛamma wa amba um, primaries a anka wontumi nkɔ sane PC nti ka ɛho sɛ nipa na ɛto aba ma ɔkɔ sane primaries executives nko a ɛna wobɛhyɛ yɛ bɔ ɛna yɛde to maa wo. Nti anka yɛamma woamma primaries a sɛbi anka wonka ho wɔ PC mu. Nti yɛkukuru ni ne yɛbɛsoa. Fa yɛade woahyɛ me bɔ anaa wo ne ɔbaa te na ɔse kɔ kɔ kɔbu nsuo bra na memma wo aduane di na wakɔbu nsuo no aba a ɔse kɔwia kɔ kɔyɛ wei bra na mesa ma ɔmpene. Ɔmpene. Amasaman politics asɛe o. Amasaman politics asɛe. Nti me nua baa sesiei no woakɔyɛ police case anaa sɛ nkurɔfo bi atrɛten wo nti wa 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 wakɔyɛ wakɔyɛ case ɛde ama ɔmo. Ɔmo se sɛ mede amasɛm kɔ any any police station around across Ghana ɛbɛyɛ foolish case. ɛnkosi da biara. Ɔba sɛ ɔsɛ ɔkɔ wo deɛ deɛ ɔmo ka no sɛ ɔmo sɛ ɛbɛyɛ foolish case ebi koraa na ka na ɔmo ka sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ɛ ɛ ɔntumi nkɔ nti kɔ na kɔ yɛ kɔ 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 no kɔ official complaint kɔ na kɔ yɛ so that woyɛ na sɛ neɛ ankosi baabi a na yɛnya asɛm aka. Ayi ɔn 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 ɛda so yi na honourable nankasa no. Mafrɛ no because ebi a na nyɛ ɔna soma mmeranteɛ mmeranteɛ yi ara nso na ɛpɛ sɛ ɔmbɛyɛ wɔn adeɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ɔna soma wɔn. Mepakyɛw ɔse honourable ne nua na ɛfrɛɛ no se ne nua no afrɛ no se ɛyɛ PC afrɛ no se me mɛdidi no atɛm nti ne nua no mo mbra ɛmbɛyi n'ani sa deɛ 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 abranteɛ no deɛ abranteɛ no ɛkaeɛ ɛtua so ɛne no. Nti na kyerɛ sɛ PC no nim no bi. Me nuanom a wɔwɔ amana no nyinaa sɛ me kyerɛ sɛ asɛm a mekae no aduru ewiase afanan nyinaa. Nti magu n'anim ase nti nea mommɛyɛ me nie. Nti wɔda wo ma ɔdehyeɛ. Mentumi nka sɛ papa no ebia ɔnim no bi. Sɛ anka ɔnim no bi a anka by this time anka wafrɛ me. Seesei deɛ na mo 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 sɛ mopɛ passport no anaa mopɛ ayi land land no? Passport na mopɛ anaa monyi baako ɛdeɛ yɛ na mopɛ passport anaa? Papa ɛnɛ sɛ yɛbɛgye passport na ayi deɛ ɛne yɛnyɛ ready sɛ yɛbɛgye yɛto mmaa yɛgye yɛto mmaa ne yɛgye passport because one ware honourable ware nti honourable awe deɛ ɛne na adeɛ na ɔde bɛma ɛmfiri n'akoma mu deɛ na ɔde bɛma yɛ deɛ ne yɛnyɛ ready sɛ yɛbɛboro yɛn nsa yɛagye yɛ passport ne yɛ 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 asase. Hmm. Mavis mo ka mo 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 wɔn sɛ mo mo delegates mo pa amasamanfo akyɛw sɛ nipa a wawini sɛ ɔba na wamfa mpuntu ammra amasaman ɛyɛ mo na moayɛ saa abiri no mu deɛ sɛ mo bɛpɔ mo akyɛw because Sɛ ɛyi MP no a na ɔwɔ so no sɛ na ɔnyɛ mo bɔne ɔkɔɔ bi ɔkɔɔ bi. Mepakyɛw ho mo bo efi fa bema katakye na abɔ ne din no mete me soa no masɔre. Deɛ moayɛ nyinaa mo san te ne so a masɔre. Mese mete me soa no masɔre meka ho bi na meto maa Honourable Efifa mea nso meka ho bi na meto maa cars nea ɛse nsuo nsuo na nsuo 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 a na wosoa nsa a wohu ne nsonsonoeɛ. Ebi nsi da. Na ɛba no sɛ sɛ yɛn mpo yɛrekasa ne yɛn bo fu a, papa no atumi frɛ ka mongyae ɛma ne bo mfu, ɔse wahyɛ me bɔ ɔde bɛma mo. Ɔyɛ Kristoni mapa, ebi nsi da, ɔsɛ so ebi nsi da, na ebi nso nso nsi da. Eh, Mavis, ma memfa nsia, why? Memfa nsia. Yo, bye bye. Hmm. Adɛ ma sosɔ no so akyɛ wɔ sɛ sɛ candidate no wɔnwini ɔwini. Ɛ bɛrima bra bɛ twɛ wode ma ne ma miɛne miɛne owura nwie owura ɛma yɛ dɛ nti wankasa wohwehwɛ mu yɛ wɔ hɔ no. Yɛ sɛ nti mehwehwɛ mu a meyɛ ne sɛ ne message no nya bi yɛ mede ama Ɔmo fa nto so ma yɛ. Ɔkaa sɛ all polling station Ɛsɛ ɔde executives. ɔma mo Ɛna ɔsan message. state sɛ